Otumfo Chairman. Ene ade ayi twato wa fimu. Yo ho kakra ha omne ireba bi dia de. Na de di kan Archbishop Cyril Kwabena Ben Smith. Na Archbishop of the Church of Province of West Africa, Anglican. Ebe friend. Otumfo Chairman. Ma entu yura se endigina ha nsembia koso wo Anglican safunu a wo West Africa abibremu atoye na Ghana a etwase ebebona manie mse ye den ya ani emfase munsie de koso TV so internet so ni ade na nso so etwase yeba na yebebono amanie said ye akasa for ndene de no ya bishop ohwe West Africa enye na mesoso na daroma kumase ene se ehun ko hia se ye Dioceses ahodo no ebi susu pa tese papa mu enti enkran ya pai tema a free enkran ho amianya the Dioceses of Tema ana sunya susu ne so pa ana susu yati nkransa emam ho a free ho na anigisem ne se eye nkransa Dioceses no ono a ne de hye ene ba Venerable Dr. Dawson Amwa George awojina hey ena o mayi ne se onye sie dinisi so dia onye bishop odikan ewo nkransa Dioceses no mu nana ondie se nyame ya domo a no de afie bi ruam no chen a osimi mienu no de tosumi ensa na yede no besi akonwa mu se the first the assistant and bishop wa ohwe nkransa ede no de tosumi mienu so enkran esopa anti ati tema afri ho na omotu aba no eye Right Reverend Dr. George Nikwe ena ono so yede no asi akonwa so se bishop a ohwe tema enti na efata se yede omoba ebechia otumfo na onwoje ne nsem nhira na eye ekuaja na na kwabra manu ende hye wadi mfinhia aduokron nyame yadomo a kwasiada ebei o kwasori akoda nyame ase na Jesus obebo ni uramanie na ohunu ne ekoso na ogine nsem so nhira patcho se no ano yo Mira Misiwe Bru Adaroma Anglican sorry wa sorry na sade onana wose no wose niam bi akoso asori no mu a ehu hia se omuba no de beto anim wose onim se ne na mabe fumfidie so tenta fidie so de nenso amane kwa so ne fem se omu aba no mbebo amane Adaroma wa sorry no wose drumre bi na asori na ye kese pa ehu abe hia se ye papa emu nti nkran de no ne ne temabom Adaroma wo machim saa nso na
ebro efom so omate nkranza afiri ho wadaroma na wa wonana amoa ono ena nkranza de no nyame ya adomo a na umwie bibia afie besimu no bosomia etosumie no de etosumiensa wadaroma yede ne besi wo se ono ena no na onana nso ena nkrande no nyame ya adoma ono so ne yede ne beto ano wadaroma tema de no yede ne beto ano nti wadaroma wose dwumadie se akoso a omuntimi ntina ho omo ba bebo amane na wadaroma wachira so ama wo mu na ho afutu bia so wo de ama wo mu no mu ni se omo de tu anim na wo chira wo mu etu wo mu fo a de omo ye bia so be enkoso wadaroma onana kwabrama enu ono so se wadaroma ame adoma mfie aduokono emu na owurei nti na se asore no wo de tu anim wontimi nkoye wabra wo mu amane ene uhunu Anglican so for panini na abibire mu atoye enyina so panin pa oda no so eka ho omo ba ya no adaroma o ma no asem ene na ebru tumfo no mase yura sise bibi kakra ho afesa o ka kwanda ho Zoom, so the 247 no, so for pon, only one pound for mobile, or 247 or the master papa. Zoom, you're as a study a moking, a sorry no, you mutre, and untimu papa, and one of us will be over so at the amamon. Zom yura so no ane na amoa a yenya no yi ogidie ye se matete no ama wahunu adwuma no emu yi zom tumfo se o warehemu no ogidie wo mu na na amoa se okọ so a obeya amani monyama ba amana pagya Zom, you say, Udi onu pa, when you say no town, Santino town, Haya, near Titewa, when you want to in every Zom, you say, only Archbishop, you know, your papa, Numina, Haya, and yet Titi woman. Zom, you say, Nana Nique, Ujidian Yaresimu, Setema, also by Yadi and Wapeja, Amabibia, come on your Okono. Zom yura say mugusu amoya ne nyamesom ene nsama amoka no na ekɔ nipa mu na sesa nipa na de mpuntu oba nipa setrem Zom otumfo se de wiase si ye no ogidi se durumra esese nyamesom no ye yire homa mu eye den pa Zom tumfo so gidie ni arehemu se de ye bie de ama mo ayde mo kototo ano no mo ba yire mo ho na mo aye adwuma ama ayenkoso ni mpuntu Zom bishop awo kuma se tumfo so do ase papa se wadi unuan manim do maba Archbishop yura so do ase papa Zom na akobra manu yura sim fia duokron nyame na ehirawo Zom yura se wo de wa de nyina na yokohine ho na otishe na ade fa asore mu nka na wo bai na wa wura yokohine di wanim na nko no abebora mane Yura say ne mpaye enenne watimenya mfia aduokron yi Zom yura say obom mpaye se nyame edi mfia ni bi besa ka ho bebre na mra ni wiedru so a wode ne mpa abo ne ne nhire nyina be mo ama bibia ye kama no nimisa asore no so wo mu a
woyɛ mu adwuma kama kɔ so a na ɛne saa Zion yɛwura se ɔhyira wo sɛ woahu ha na yi sɛdeɛ tie biara nyame boa ne mfie wɔ ha wobɛdie so wɔbɛsan hu Zion yɛwura se ɔdam ase mɔnkɔ na yɛwura nhyira mo Forestry Commission, na mo boa bom.